Obusuafo mo fa nkyɛn o na network no na edi saa adwuma no. Ɛna na mehyɛ aseɛ foforɔ na meka ho asɛm no. Na yɛn start ɛbrɛ ma mo support me fans of Barima Biggie there. Mo support me ɛwɔ mo YouTube yi so. Mo support me ɛwɔ network ni ɛboro adwene ɛne ntiaseɛ so. Na aseda ɛwɔ very bad kakra. Na Nyankopɔn yɛ adom na yɛde akansie no ɛkɔhyehyɛ so ɛwɔ Accra. Ɛyɛ Michelin Hotel no. Kansie ni bɛ nyinaa so ɛsɛ fata sɛ ɛbɔ yaba so. Abasobɔde yɛdi kan yɛ aten ata ɔbɛyɛ. Nyankopɔn yɛ adom yɛn ɛkan. Ɛnam sɛ categories ni yɛ 2 ɛne ɛno mini team wɔ mu no. Na aka baako. Yɛwɔ sɛ yɛhwɛ deɛ no so. Nyankopɔn ɛde yɛn ɛbɛkɔ akɔdua. Nti ɛno so ɛtwɛn ama yɛbɔ din. Yɛbobɔ din no na edin bɔ no ɛkɔ awie no. Na best comedy actor of the year. Ɛno nso bi di dɛ ɛne ne fans nsaka. Na sɛbi ɛnyɛ abudi ɛnyɛ ehuro bi. Na emu deɛ abere ne abere nyinaa no. The fans a mo follow me wɔ Barima Biggie dɛ GH. Mo follow me wɔ Biggie dɛ TV. Ɛni mo nyama Nyankopɔn ahyɛ me no. Me da mu nyinaa so ase. Medals a ɛka ho ni. Mo yɛ ɔmo ano mitimi avoti na mo Ghana ha ɔmo vote ndi the mobile money the ɔfrɛ gye ho akwankyerɛ obi timi frɛ so bi dey me pese me vote no to wasɛm but me ya mintumi ndi ma me mobile money number no me dia ma no wayɛ na dia vote ɛnyɛ ma ho maden ɛna enye me nyansa asɛm na nyinaa no so kyerɛ mu a utinti ɛna modam mani ɛba hwɛ ne Nyankopɔn nhyira obi bia yɛwɔ sɛ na daagye yɛwɔ sɛ ne mmerɛ yɛwɔ timi vote yɛ wantumi an vote ma mo follow me on Facebook de adi beto me share link yi a sa de to mo Facebook na ma be share every day we tweet ya maso enso obo anfumi ni sampanyi se fata na kono de enso eye mo ena mama di aye nyama ho odin enyimi nsa organizers are say be did or abanti network ni buru nipa adwen ene ne ti ase so why your mama mpu na hu se me ya abanti na hu ni me ya kokora bi dia e say abasobode no me se fata na aka se bre no ebeso Saturday na bre no ko yi mako Reverend James Kwaku Boateng, Living Fountain Baptist Church, Asafo. Papa, Nyankopɔn insha Allah. Kwankyerɛ udima umpaibo atenetene na ama enne oba so yɛbɔ mabaso. Yansa papa bela semwa Nyankopɔn insha Allah futu. Me de wayi bibre na ama me. Nyankopɔn insha Allah papa. Producers directors ntimi mudi nyamo hoda from the first director I be meeting or industry you azantana fakaru Nyankopɔn inshallah onyo kese ni na mua kuchia magic
Nsinako nso yɛ camera operator, Magic so yɛ director, ɛnɛ Adonko man. Ɔsɛ Kwame moyɛ adeɛ, but ɛnyɛ easy cause abrɛ na challenge no so making almost 16 years ago to 17 years. Why ɛna ɛbɛfrɛ wo sɛ bra bɛdwuma because he used to be ɛtɛteɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ sound full sound afei de ɔsɛ ɔpɛ camera ɔbɛyɛ technical producer. Sɛ me feeling me forms no feeling at the actor no na me yi me frɛ akyiri saa de me baa anim nti Nyankopɔn ayɛ adom yɛ abɔ yɛ din ɛwɔ nipa mu abɔ yɛ aba so ɛte sɛ a nyako nyame nhyira ɛne nyinaa Nyankopɔn Jones ni meeting Miracle Films info wi nyinaa ɛsɛ ɛfata sɛ mebɔ wɔ maba so me ankasa me maame na Mama Brown nana ebi a wo bia mmerɛ yɛ deɛ meka nsi Nyankopɔn nhyira masi tum ne bibia o afutu na wutu dwuma no woyɛ na ahobrɛaseɛ no nyɛ baabi a na yɛgyimi duru baabi a kanyansasɛm duru baabi a paasresɛm bra nana Nyankopɔn nhyira ɔfa across aisi ni baako a yɛyɛ ne yɔnko bɛbɔ after saa afeme no na ɔsɔ me nsa ka kyerɛ me sɛ deɛ wahu ne nne kyerɛ sɛ mɛkɔ m'anim because mebɔ me ho mmɔden na deɛ wohu ne that time no so na ama Mark Brown de me go through futuro bi mu ɛne man bɔbɔ me ho mmɔden hɔ kɔ yi ma dwi fi nneɛma bi so ɛde bibi foforɔ dua ne mu nipa yɛ adeɛ a ɔsɛ yie wia mebɔ ne din power ha obi ntin kɔka nkyerɛ ne da mpɛna da power ha sisi a ne ɔbɛte nti ɔfa wo so hyɛ mi nkran Nyankopɔn nhyira wo DJ Lowen odwum kansa baabi a wo bia no na nhyira wo obi hyira ehyia ma bɔnten bi sɛ onua wɔ because of sɛde yɛsi tinti you do set so na wo ho nko a dia bi wɔ kra set no so me need as kwa na oboa obɛda sɛ bla me need wo so bɛdi den eyi da sɛ ya ebetu ka akoto indomie na ba mo obi akoto aba tadam sɛ bla me need ska osege fa hye obutum upompo obɛda na Nyankopɔn nhyira wo bebrebe DJ Lowen so afutuo odi bi tu me fo pa hyase foforo ne ma o go through da bi ebetena ka mu bia o tu me fo ene ni nyina amatenetene na ama yɛn saka saa award kwakuma nu Bobsiga Nyankopɔn nhyira wo afutuo ɛka ho bi Ellen White na me nhyira wo Matilda na me nhyira wo Amoduma mintimi me ka sɛ me bubudi na ade bɛkye producer Samu yi musika dwene sɛ bidi da ebeye nti ɔsɛ yɛde ne yɛ director Samu bu anfume ne yɛ na mati musika ha no so ne sei no wakyerɛ me bu anfume ne kana mati si da bi begin o kan sei makeup artist musika ne yɛ n'anim yi sound o kasa ne mu yi project wo fɛ mabrɛ sijabe didi costume na wo mama ntaadeɛ minka na minya kwai minko na mintumi Nyankopɔn hyira mu nyinaa nya ɛwɔ mo nkyɛn sɛ me ne mo acte Nyankopɔn nhyira mo ne papa adako baabi awo bi ababa Nyankopɔn nhyira name Alex Adukofi and Alex Adru na me nhyira bebrebe to be money bopti na me nhyira mu nyinaa Jaguar baabi amowo Nyankopɔn nhyira mo afe fans no me fans already Nyankopɔn tin anim nkyerɛ mo tani adwuma ko YouTube yi so kakra yi yɛde to hɔ na maba na mo comment asona ba mo na me nhyira mo nyinaa the platform fans of Brema be did them in say more online am okay me sabre na me echi
deɛ ne ka nyinaa ne sɛ deɛ moayɛ de ama me no ɛyɛ me fɛ dodo. Nana Akwasi Jabaa, nana baabi a wɔ biara no Nyankopɔn nhyira wo. Sɛ mebobɔ din no ma mo din a na mayɛ mfomsoɔ. Nyankopɔn nhyira wo. Nak TV wo ne Patrick Kwape a Accra Papa Kobi One Kofi mo nyinaa Nyankopɔn nhyira mo. Me boss Oduro Nyako Tema hawo na ɔyɛ adwuma. Papa baabi a wɔ biara no Nyankopɔn nhyira wo. Latif American Burger me nhyira mo. Sɛ me sini bobɔ din na adeɛ n'akyi. Ni ankasa me sister Nancy Ajay who US sister na me nhyira. Me cancer bill me papa nipa bi entiase say school cry or school father or school mother but acting mu de me papa ne bill asama. Papa no aya ade bi ama me ne bra so say me bona baso. One time no ho na me fun na ebe tini movie mu a ohwe ohwa na waba n'achi kwa me ada ha se wudi di agro yes me kasa no watea me oyɛ to aso afi ɔkɔ set so a na me tenchen na me ate ɛwɔ set no so na me bibi na nya kwa me ho fa dia wa ha ma me no then na we na kasa asem no net na me akɔ chiche so me boy no nti sai pa we me afa na se da dia da bi papa Nyankopɔn nhyira. Nyankopɔn nhyira wo bebrebe. Ɛnyɛ ma ho ɔdene ɛnyɛ me nyansa me mu matene me network no ɛnyɛ nti mo mfa nkyɛ me network no nyɛ yɛ very poor mo mfa nkyɛ me. Anwumere me ba ya me kasa yɛ tiawa obi biala wo follow me with YouTube yi so wa subscribe yɛ Nyankopɔn nhyira wo ɛne mo nyam kɛse a monam entertainment awards for so ɛde adom me no ɛyɛ me fɛ ɛyɛ ma ho wa da obi biara ase network ne nyɛ Nyankopɔn yɛ adom ɔkyena na ba mo fa nkyɛ me anwumere da obi biara ase.